I wish I for me sounds more quite BM ba Emadek TV so yeah. If I just send the be a missing canon ne and your first time I patron was subscribe am. I know I share now I like it. No di ho dance at you so omra meka Emadek abusan ko na hard or bad ya update bi e koso bi an sabeka. Yes, update bi an na e koso 10 times ni na. Yes, in sabeka. I wish I for some more koso yes baba some more so koso Ghana. Issues so ha yes how kwa so na ebe ma waso ate kan sem na ekoso Isaac Kofi Ajiri sorry onu ankasa ate na sole ono e leader ewo eye true lamp worship center ano ewo Bumwa Budumram ewo no brono no ye fe no Denis ni Budumram ena sofri eyo bi a chese na sore no oba ho no ebeye mfie beye nsia enie na mfie nsia no na so dan enesiwa etwagu no na nanum ho na Mr. Ban no ewo Awutu Breku oyekuani na one ne yere eye Janet Ba Poku one ne nete omo ma no mako enan bakokra ewo secondary school a ogina SS2 na nkafo no so enyinyo mani afi kakra fine na baye bosome bakuni na Mr. Ban chiremu se okoto sofo no ene ne yere bebia na bi omusi nkomo omudi ene nansen fon so nkomo no aya na ebonu pusa enti amaka saka kakra eba wona ne yere no entem enti na chese ontia se ema ne kwaya kaskasa ema mo de koto Awutu Breku adonte hene anim se onhwe no nka ma adonte yin sesi asem nyina kama ema omukofie ema omote sa warefo okay na omote wa na eye Janet Ba opokui ode ensa eko se be ma no ontimi wale mbiem enti ode ensa koma Mr. Ban ne papa no ena papa ne chese ensa wo de be me ntia se dia ayi aso ho adane ena oba no kire mu se eye no kre ne ho adane ese onyem one ho na anyem one ba na anyem na oso ba be da ware ena so da binyam ne ba na anyem na me ne eye prophet Isaac Kofi Ajiri me no ena anyem na anya oba no ena papa ne se no bia wonja ware wonyem ni ntina ane so me ba kura wafa na ki ene kiki no mda san ko Awutu Breku adonte hene ho no nko kan ene kikiri kiyan fanko no ba no so ene sisi ya no ebusuafo ne se wabu ne ba ne kwasea be ma ne kwasea obema wawale wa hye okawa amukọ wale wo court nso na wafa na ki ne sofo afa ofemfram poto botu so nsanwom bone takwa bento bone kafridom ama wone wanyem afa wafa we fompen ene ode begina sa woni na idea and ye 50,000 Ghana cedi it is kind of 500 million to join back on and a snap and so me no and here bass I don't know me as a debbie Obana say you and ye omadiat money sofono prophet Isaac Kofi Ajiri also omadiatum say omade enyamane beba omokoye no 2 days pe and omofro obane be man papa say enya dia ometua ne ne etua no chena na be man papa say me so Ghana ha me family line 70 minimum court ena ndedwe omode assembly copy court transaction for yekodu ho yekodu ono na judge a otiedwam na womi kinto ono ye judge a otiedwam ono obi so oba ne se wonyam oba ne se an menyam oni okun na nyima na oni hwan o se dabe me ne prophet Isaac Kofi Ajiri na nyam ena se sa obi oba we wicked ukura oni nete no oni na anyam oni obi foforo na akwanyam and you want yadia fra no say bon sam ne ba ya na judge ne so on kana ntu no nyina ho o jina ho no say ne judge ne ka che say ade wanya de enti de abusua pani abusua fo ne ka kire no on hwe no nkotua 50,000 no on te so ba kokora eni mo ba kokora no ho be ya firi mu enti onko o man 2 weeks on sam enko de be si bia no on sam be court na made and the court no after 50,000 no any de abusafo ne ta se ka bia no on fan court no go twa ma be ma no na yomo be ye no awale no so on san fambra 2 weeks time no no mo hwe de court 20 de koti ya ne se Awutu Breku
ɛwɔ hɔ asɔfo no nso te budumbram obi yere wafa no femfram pɔtɔɔ ama wayɛ no ɛkɔpɛn banki de de ma ko gyina kɔɔtɔ akyɛ sɛ 50,000 no nkɔtua ma bɛrima no ogya baako na akyena baako ɛno deɛ ɔmode nkata na ofie na ɛkɔfie ma kɔɔtɔ sɛ biribi na obɛyɛ afiri mu deɛ ɔmka na ofie na ɔgye tom nti ɔmkɔ nkɔtua sɛ sika no na set akɔfa obi yere ahyɛ ne nyam pempɔm mate yo set aware no ana ɛyɛ Janet pɛ sɛ wɔgu no sese no obɛma na busuafoɔ no wɔn agye atom anaasɛ wɔn se ɔde fine no ɛne snap ɛne odwan no ɛba bepie mu bia ɛna wɔn ɛbɛgye nsa no afiri ne hɔ ai sɛ ɔde nneɛma na ana bɛma no fi na so wagu wɔn no ana anim gu asɛ wɔde agu bɛma no ɛnti so ɔde nneɛma no bɛwie a ɛna de ɔno nso bɛka yɛ no yɛbɛhwɛ sɛ ɔmbɛgye atom anaasɛ ɔmo ngye ntom na nkwadaa na ɛwɔ wɔn ntam no so no sɛ Janet ɛne baa ɛmɛ sɛ wɔn wɔ mma na ɔka sɛ wɔn wɔ mmiɛnsa sɛ ɛnan nkwadaa no so sɛn na wɔn so nneɛma ɛkɔm a because so na ɔkyɛ sɛ ebi anyini kɔ wɔn wɔ SS baako SS2 panin no na nkwadaa no deɛ sisi ano efie hɔ deɛ yanko bi court wɔ no ɛna ɛkɔ court wɔ nso mantimi afa nkwadaa no amma nti no yɛbɛdi akyire ɛne nkwadaa no bi akɔtwetwe nkɔmɔ abu sɛ ɔmo sɛ asɛm a esi ɔmo na ɔmo papa ntɛm ɔmo ate sɛ na ɔmo sɛ gye no tina kyɛ sɛ wohwɛ ma Janet sɛ oni Mr. Banfie hɔ bio ɔne sɔfo no na ɛte wɔ hɔ no baeɛ ofifi hɔ no ofi Mr. Banfie na ba bɛto ɔnyɛ ade a ɔmienu obi ada ne baabi nko nti sɛ sɔfo no na esi ano ayɛ ogugu ayɛ ɔsɛ ɔkɔ asɔre ɔyɛ ɔkɔ asɔre obi wɔ nso ɔtumi ka kyerɛ no kunu sɛ wɔnya ayɛ ɔde dafunu nti wɔnya talent wobɛkɔ no na ɔhyɛ sɔfo no fie na sɔfo no bɔ no taskwa bɛntoa ɔbɔ no sugu lɛlɛlɛ yo abusafo hana me dem besi ya hana me dem osi me wa cho so na de bia me kan na ne your first time I wo hwe Emadek TV ya wa subscribe ma ya wa na wa like it yes na wa share na wa di hu nkomo acho bi so omra me kan ya ho na ba update bi ya ne nsa be kan yes ne ma bi e koso bi ya ne nsa be kan ya nsa be kan bi ya e wa cho asemi e ba o comment ne sen dia na wo so kan fa ho yes dia na wo kan fa story we ya me de ba ye ho asema person wo kan fa ba cho no leave your comment section ho e dia amaye won so wadwen che no e be ma Emadek atumpon because ye ne mu nyina na ye adwuma no dia di bia ni amon leave comment na mo ma ye so ya sente na dia ye so ye nkan che ni pa me ye so aka che ya hana me de mosi make sure say obe subscribe na wa share yes na wa like na wa send so di ho adanse a che obi say o ma make Emadek abusia ko no makrao